ono na oma nea wabrɛ tumi na oma de oni home ahoɔden dɔɔso na nea oni home nso no nea ne home asa no oma na hoɔden ɛdɔɔso ka amen mmebunu pobre ɔmo a moyɛ mmebunu no ɔmo mpo ɔmo brɛ mmerantewa ɛne nketeesia kora nante a ɔmo brɛ na wɔpa aba na ɔmo pa aba na mmeranteɛ hwehwe ase na mmeranteɛ nso ɛhwehwe ase na wɔn a wɔtwɛn Awurade no deɛ na ɔmo a ɔmo twɛn Awurade deɛ obenya ahoɔden foforo ɔmo benya ahoɔden kasa mo ahoɔden foforo you know wei sa asɛm yɛnyɛ ndu mpɛmpɛn so a yɛbɛkasa afa ɔkɔdeɛ ɛne n'ahoɔden na ɔkɔdeɛ du mpɛmpɛn so bi a na n'ahoɔden kɔ fam a Awurade ma ɔkɔdeɛ ne nyansa ɛma ne kɔ bepɔ tenten bi so na ɔde ne n'ano no ɛretutu ne ntakra ɛwɔ hɔ nyinaa ɛne antaban ɛwɔ ne ho nyinaa wanka amen na n'ano no nso no ɔde bobɔ ɔboɔ no so na ɛno nso bubu na for abosom mmiɛnsa ansa ntakra na ɛwɔ ne ho no a ebubu no ne nyinaa asan ababiewu na n'ano no a ɛno etutuyɛ no asan ababiewu na ano no a ebubuyɛ no nso aba na ɛba ahoɔden a ɛba ne mu no ɛboro ahoɔden a na onyaayɛ no because ntakra foforɔ ɛma ahoɔden foforɔ na saa mmiri no mu no nyame se ɔmo a mo twɛn Awurade no because saa mmiri no yɛ ɔtwɛn saa mmiri no ɔkɔreɛ ntubio ɔkɔreɛ nyɛdɛn ɔntubio saa mmiri no onye aduane foforɔ bi nni because ɔntumi fa n'ano na ebu no ɛmfa nkonya eyi foforɔ ti nneɛma adada ne nneɛ ɛwɔ ano ana ɔbɛma n'egyi saa ɛsɛ n'abrabɔ ne biribi akɔ awieɛ but sɛ bosom mmiɛnsa no si wie a na ahoɔden foforɔ bi abɔ ewura no na saa ahoɔden foforɔ no bɔ ewura no a afei nea ɔntumi yɛ no ɔtumi yɛ beebi a ɔntumi ɛnkɔ no ɔtumi kɔ nea ɔntumi nni no ɔtumi di ahoɔden a ɔdi no ahoɔden tumi ba bio anapɛ woka amena Awurade mma wo ahoɔden foforɔ sɛna woka no ma ne munya de Awurade mma wo ahoɔden foforɔ Awurade mma wo ahoɔden foforɔ ɔntutu ntakra bi a ama wo ntumi ntu nkɔ w'anim no Awurade ntutu sɛ yɛ ahomasoɔ sɛ yɛ nneɛma bi a ɛwɔ wo nipadua mu a ɛma wo ntumi nkɔ w'anim no Awurade ntu na ɔma wo ahoɔden foforɔ ka amen kɛseɛ paa right now ansa na yɛbɛtoa so no dapɛ yɛtwa mu yi meka kwan a bɛfa so a yɛbɛnya nyame tumi na meka sɛ nea di kan ɛyɛ nipa wotiri mu pɔw sɛ wopɛ nyame tumi a ɛdɛn nti na wopɛ nyame tumi ɛyɛ tiri mu pɔw a wowɔ a wode hwɛ Nyankopɔn tumi no a aborɔfo fa no motive ɛno nti nyame nam so ɛde ma wo nti wohu sɛ ɔma wo tumi a wode bɛsɛe nneɔma a menim sɛ Nyankopɔn ɛsɛ mbisa ne nsɛm mekɔ soro a because ama mpanimfo bi ama ɔmo tumi wɔ Ghana ha ne nsɛm hu na ɔmo di wɔ kurom ha no mente na ase but ɔyɛ nyame nti no na yɛgya biribia mu ɛde ama no na ɛtɔ so mmienu nso so ɛyɛ biribi te sɛ botae bi esi w'ani so nti a ɛnam botae no so nti wohwehwɛ saa tumi no menim sɛ wate saa nnwom wei da Awurade na ɔma nea wabɛwura tumi na nea ɔni home no ɔma na wɔde dɔɔso
Se anu makolia o to miracle na ompa bada onantil na omere eradia mama yo adebomu odishie wamame ekwane katabuo odenyum ashama funumuma wamama kuma shebo shasama tafu ebi etimra metiasi uwinasi na metina na matume dofu wunyumusa ninyuma yakasio ninyuma yewama onipabia tumetias erade wudi na sedako erade wudi na yeyi kamari kunifo wayeyi erade wudi na sedako wudi na yeyi kamari kunifo wayeyi asa na yebetina asino na toso mi ansa ma sha ase aka wansam enne eye kwanya obefa so method kwanya tumino adekunti a qualify ma wunya tumino eye kwanya obefa so use sa tumina Kristo edi amount Acts chapter 6 verse 9 to 15 and Acts chapter 7 verse 54 to 60. It seems to be a long scripture, but Rebecca says, "Wabebre ba yenkaina yente nyamia semasi wanka amen." Pachobeti nyakaina maya. Na nipa bi a wo free hyiadan a wo frɛ no fahudi for hyiadan ni Kirenfo ni Alexandria for na wana wo free Kilika ni Asia sorry na woni Stefano ji echinie nanso wantumi enjina nyansa ne honhom a ode kasa ba wura fi o mantumi enjina nyansa ene honhom a moyere ode kasa ye na no tumi ne nyame de mawa ewurade ma wo nyansa ene de ben kan woni bio na so wentumi enjina nyansa ne honhom a ode kasa ye no ano o mantumi enjina nyansa ene honhom a ode kasa ye na no enti nyame ma utumi a ese o ma wo nyansa acha se ene honhom mitaye ekire na wankoka asem wankowu na meka na mekire wase toaso Acts chapter number 6. Go ahead. 11. And now, one in Nipebi Shishema waka say, Yate say, Oka ebusu semtia Mose ni Nyankopon. Oka musu semtia Mose Nyankopon. Twaso. Na wo hen yan omano ni impenifo atrefo ni mu. Na wo ba ne so betre no twe no call dream. Na wo de adansi no call dream to say big waso. Are you getting it? What is here? Kwacho. And then the nyasa mkitwa na besiwa. Na wo de adansi krumufo begina ho. Na mo de nkofo mbedi atro begina ho so mmedi atro twaso. Onipa yi nyai ebususem a okatia kronkron bi aho ni imrano na yate se oka se Yesu Nazirini yi bezie ha na wasachara amane a Mose di amaye no na wona wotidwem ho no nyina hwenu din na wohunu se nenim te se osorobofo bi ni amen Nyaya kana asemi Steven
Wanka amen. Acts 7:54. But you bet me at us. Young kind no so says here. Kasa Yesu yeda wasi. Eh one can ye kasa Yesu yeda wasi. Can be kasa Yesu yeda wasi. What a bombshell. Go ahead. Na wati ye nom no. Na omuti ye nom no. We ni breye. Omani breye. Na wachre won se. Na omuchire omo yadan. Wachre won se gu ni so de. Enti no omo yadan. They gnash their teeth. Aha. Okay, kwaso. 55. Now so ono de na honhom kronkron ahye no ma. Ba ono de na honhom kronkron adan ahye no ma. Nyame honhom kronkron hye wo ma. Kan ameni nyame honhom kronkron hye wo ma. Na ohwe srodi hunu nyankopon enim onyam ni Yesu se ogina nyankopon nifa. Oye di no hunu se Kristo ejina nyankopon ansa benifa. Na oka se hwe me hunu sro se ebie na onipa pa no gina nyankopon nifa. Na wode ini kese tie mu na wosese wona so na wobo krididi koto hye ne so. Where we are now. Okay. 57. Na wosonsum no free kronimu kosi no abo na adansefo no de wontuma gugu abrantie bi a wo frɛ no Saul no na yase. Amen. Yanka amen. We dey more than pa ba e be yensa. Ka amen kasiye pa. Na me ka kira wo se Nyankopɔn epeso ma utumi a ade ba ko anyame ye ne se oma opese ohu kwanya obefa so a obe yusi tumi ono nyame de ayeden e de ama ho. Na wodi nyansa na wodi tumi ne benante ana obaye se Elijah obekobi pono so edi tumi ne kum nkofo wa bra edi tumi ne man so mfanche nkofo. Stephen no oye deacon wa sorry deacon aya nkofo mo serve wo nyame fie nti ye kadia anka e beka se sunsum bi ba ne so kra na nkanya sunsum e so chen osmafo sunsum but one was say sunsum e ba Stephen so no na anu odima nkofo mo nyina na omusuro sanya abemu anu kasa wotumi ene ahoden so na okasa wanyansa anyame nkoko tumi so yadan eteye chire nim nti okasa na ato mo so ndi yakofa nkofo emom bedi adanse kurum tia wo mo se enam nya Stephen ekeka no man hwe ne ye no mo anyi Stephen enfiri ho a ebe ya asam kase nti eba ne saa no pacho wutie ni ana wotina meka na ase nti eba ne saa no ne esi ya ne se omogie no mama fi Stephen ba ye nipa bone ni woni pa nyina enim na omo fa abo so omo kumu no na mbra moto abo na omo di kumu no Stephen tie mu se ohun so sura bie na Kristo gina Nyankopɔn nsa benimfa na asema meka cho ne se to me nyina enim listen nyame ma otumi se fa sayade nyame ma otumi se fa yade entinya wodi ba tumi ne ba ya no na kire kwanya ba ma tumi na wo nsem no kura ache wanka amen kasi obu o ma nyame ntumi odibu nipa nyame ma obi tumi a kwanya ofa so yusu tumi no odi hye nipa so obu ma Nyankopɔn ma ne tumi a enti ya ka se wade ma otumi nyame hwe se ne oba yusu tumi na odi beji obi sika
or the bokrono, or the Obuma ye pigeon with Jumu, Nasa, where your bar, Nasa, Nasa, Pona Wanka say, was who penny beer, obey you with dear Fijumum Chase, or be omonia to me, Benyaning in Ano, or the sank of Foshabre, or the Sayadi. Mpa me bone say Awurade ma otumi a Awurade ma onyansa wodi tumi ne benante ene kwanya wodi tumi ne benante wanka amen kase kra because kwanya ofaso wodi tumi ne benante na kwanya wodi tumi ne nante no na kire mretente a wobetumi di sa tumi na nante na me ka asem nkire so wobetumi adi ne kurempo na wonne nyame ne nanante ne wawu tumi na nyame de ama wonu mu a ehu yia chan say wodi atro ene kwan bi so wan ka me ni me ka se mi ache mo ogunfu me ne nkofo bi a tumi e kro mu nsem omudi ebu nkofo age nkofo sika bo mu wu ye no mu wu nkwasi ewu ko bi politicians no mu wi Ghana for politicians bini mo mu wi Ghana for sika asofo bini mo mu wi asoro sika tie na meka kire ono u tie na meka kire ono ko nkofo companies na hwa nkofo a omu wi sika wo ho na hwa omu awie ye because adie bia tumi bi yakopon de ma obia no ehu akonta wo ho deme na ho ehu akonta ewo ho ne ya asofo kwa ne ya mobo ne yenim because Awurade be bi se mo bi o te he bi akonta afiri mi mitimi nsem na me makonta hwan oh me yimpa e ma wo se nyame ma otumi a Awurade ma wonante wo sa tumi nim Awurade ma onyansa ene sunsumu bakina wodi be nante sa tumi no so ka amen kase pa ene obi a wonya tumi ya ma tumi wo adwumam okochi na adwuma no so okochi na konwa ya de ma ne so ano bubu ye because wonya tumi no ba tumi bi embo ne chidom into okote na so ano bubu ye wo Kristo Yesu dinimu akondwe bi Awurade de ba ma wo no Awurade ma hu tumi na Awurade ma wo chidom na Awurade ma wo nyina ka amen kase pa di ne tosu mienu ne se kwanya wo be fa so a wo di sa tumi no ebenante mamintufo wo ne obi nkofo nante ne ma otumi a wo ne nkofo nante odom nya se wo nim bebre nti ne Awurade ma o sa tumi no ba nyame pese o ma o sa tumi no nkofo bi nti enti se nyame ma otumi ne wi a wo ne nipa nante wo dom na mafacha no so bebre wanka amen kase Awurade ma otumi nyame o ma otumi woni aso de menim se me probia wa so no aka me Awurade ma otumi wanti Awurade ma otumi enti nyame ma obotaya ese wo kwanya befeso ade sa botaye no ade anante anope Awurade ma ofapem a yedi nipa nante enya soronko nyansa yedi nipa nante enya soronko tumi yedi nipa nante enya soronko botaye yedi nipa nante enya soronko odo a Kristo de do ye ya de be ye be nante ye no Awurade ma sa odo no emutumi emra wo so ka amen kese pa afina todo na toso enan eye brofokas be fa no manners nyans nya man nya nyansa but entiteye wanka amen entiteye bi se wunua se wo ma metete wo kosi sen wo papa tete wo bisa no wo ma metete wo kosi sen wo papa tete wo kosi sen because won teteye na ebe kire sena nipa betumi ne wanante enya won ne ye Oyabia. ene wo yabia thank you wo yabia na ebe kire sena
ɔdom a wɔwɔ so deɛ ɛyɛ ba wɔyɛ bia na ɛbɛkyerɛ sɛ na obi bɛdi bɛni wanante sɛnea wo ɔfa ne deɛ ɛyɛ ba wɔyɛ bia ɛne wo ne na ɛbɛkyerɛ sɛ na nipa bɛtumi ne wanante enti tumi a ɛde nipa nante no ɛni ɔdom mu ɛwɔ yɛbia mu ɛne nneyɛe mu sɛ wobɛka amen na wabɔ osime Awurade bɛhyira wo na ɛyɛ a yɛbea no yɛtumi nante mu saa na aba bɛyɛ yɛn wabere a yɛbea no so ɛsɛe yɛn na obi aka yɛbea no obi aka wo yɛbea ɛne sɛnea wo suban te na wansesa na ɛbɛyɛ wo su ɛne wo ban a wawie na mimpo ntumi nyɛ wo na meka kyerɛ wo because Nyankopɔn tie na meka kyerɛ wo no yɛ bie wakomam no tie nie ɔnhyɛ nipa suban so ɔma nipa ɔno ankasa ofi nipa mu ɛfa ɔno Kristo su ɛma ɔno Kristo su ne bɛboro nipa ko no suban so manka me ne yɛ koraa na nti first no na bi a yɛfa train no wote train nim wo sɛ pani ba na wakɔda no wasɔre na pani no atena ase mu nyinaa mu tua ideɛ na pani no aka sɛ dabi matua ma wo yɛ akɔda pa wo suban akɔda bi so bɛka sɛ wotua me so bi tua me na me nsɔre na wobɛtena ase igye to train ma no bɛhu ne abɛto wanka amen meka nyame asɛm anaa nyame asɛm na bɛka kyerɛ wo no anaa enti sɛ yɛtuufo sɛ yɛwei obi wɔ mu a wɔnam ne mu yɛ ne maame si yɛ suaduane yɛ na ɔne mmarima nanam suaduane yɛ afi wawareɛ wie aduane koraa onim nkosua koraa ɔkye anahye yɛkyerɛ wo no a wamfa a wogyegye wo ho no daakye na ɛbɛkyerɛ because suban deɛ ɛte sɛ nyinsane ɛyɛ daakye na ɛdɛ ne ho adi wammɔ nsɛm agyae meka nyame asɛm nti wommɔ nsɛm fa saa suban no ante na hwɛ ne ɛbɛto Timothy nwoma edi kan etiri 9 nkyekyɛmu du biako ekosi dumienu wow meka nyame sɛm o birim fi sɛ mentumi nka twi na me sɔke wiase nyinaa sɛ mɛka twi no ɛnyɛ bere so paa na next week wobɛte ɔsomafoɔ ka twi bɛyɛ asɛm kɛseɛ wɔ asɔre mu a ka amen kɛseɛ paa yes yeinom na to ho fo dindindin na kyerɛkyerɛ wei na to ho fo dindindin na kyerɛkyerɛ aha Emma obi mu mranti a woyɛ no enimtia enti wo a wonam sɛsi ayi ma obi mu wo mranti ɔyɛ ɛne wo nkatesi ɔyɛ da bɛn ma ne mu na enimtia adenti sɛ we na wode bɛyɛ ɛnɛ ɔkyena ewu enimtia enti Timothy hwɛ na sɛsie wo ho ɛnɛ na ɔkyena yɛ mu wo mranti ɔyɛ ɛne wo nkatesi ɔyɛ enimtia kɔso na mmom yɛ agyidifoɔ nhwɛsoɔ afi wo a wote wɔ me a megyina ha yi Awurade sɛ yɛnyɛ agyidifoɔ nyinaa da bɛn nhwɛsoɔ bɛyɛ nhyɛsoɔde ma obi nhwɛw na ɔho Kristo ma obi nhwɛw na ɔndɔ Kristo ma obi nhwɛ wo suban na ɔnka sɛ wokɔ asɔre wɔ he wo nti mɛkɔ asɔre wanka amen wamma wo nsɛm wo nti mɛkɔ asɔre ɛnyɛ ne obi ka nyinaa na wo so woka bi obi wɔ ma ɔka biribi a gyaa ne ma no nkɔ because gyaa ma no nka ɛboa brabɔ yie kyɛn obi ka na me so meka bi Ghana bra ya bra nyinaa ka me menka bi amambuo
NDC bedi atro na NPP bedi atro omudi atro che sa na akwasa ka kuvuta mamu na ejimifuo bi no aba be gengi na aba be fa Ghana sika e dia ma omabusuafo nyina na sika ya Ghana fo nyina de no yenya ya ebre wa hwe na say omo say on ba be ye road wo be ye road that the road ne da won wonim so obeye afi election e baba na wo de dwene ho ye na to ne ye election e baba na makofa eye be sisi wo so ba be ye road we on be ye road wo be ye road we ebinim ka pai ebinim ewuwom sika ne wo ho ye nya da ye be twa ne election e baba ya ba be ye we no mo ye nipa catch na omo we ye we omo dwene we nim ye nkofo so mo gina se be to aba ma omo na nya wawu no wo ye papa chen no nya wo wanya sa road ni ma no wu ye no wo ye papa chen no because we are president and we are minister and now we are DC and now we will be me ka sam kire Ewurade nhira no hu ni say obi enu obewu odis ka be firikuya dako ediako emusieye enti nya wo bia any position de mama obi a no hye na nkofo bre wan muna bonfia nkofo bre muna bonfia to aso Nemom ye ejidifo nhweso Ewurade mwa na ye ejidifo mu nhweso na nse mu fa so wo fa Kristo ni bi so maboa wo adwuma mu a obegu adwuma na ma wo because Kristo bebre ya akwadwefo bebre su ye wifo bebre su ni nokre bebre su mo katon su wi a na o ma san so be divide nkofo etia wo e Kristofo na oba asoro aka oba adwuma mu a Baba be say we bisa ma me fo no mo ha no bisa penifo no mo omo bi adwuma da ne kwa matimi edi madanse a kire ho fa ne ba kire ho ade ode be adwuma nya bi ni because nyame su ni ye mu bi o ye ba so de mo dede tentiemu shout ni etiem eno nkwa but nyansa ye ben ye de benante no eni ho Ewurade mo aye na Ewurade nkyira ye kwan a Obama ya nhwesode ama ya wosanten ene ye wiase bo wusem kese na Kristo enonyam me preach pa ana me preach ankasa koso okasemu pa na make no yeah okasemu wo kasemu whatever mu whatever ademu Senia wo kasam na me catch wo kwa embassy na ka kwaje visa wo kasam mutime ye visa na ma se ne woni mute etumi de ye visa ma mebwa se ne woni mute etumi ye ma visa wotumi ko be bi upa ko pa edwuma se ne wo ne ye te etumi ye edwuma de ma na wona ma wo mu na se mamu na wona obede obi a no kasa se ne wo bie wa no kra kasa kra wo kasemu jamna men kama adwene oya hwan wo kasa wi a ye be hu ne ye besi obi a ye obi gate man no po obi epona ma no ye obi na wonim ne onim no wo kasemu man hwe se ne paku no wo sika ansa na webu no asa na ye wa asere den obi wo sika kakra na ye bu no different obi niska dia yembu no nyame fie eye nyina papa ne fie ne ye be fie a wo ye president kwa ye nyina ye equal wan ka me nkase enti ese yetumi buni bu e ma ye ho ne ye ni obi ne mo kase ye ne o mo kasa se nipa Kristo be wuma no so ondi mu wani mu a Kristo ama na di mu wani mu enti se wo mu no a Kristo bu no Kristo bu obu ni nti no be wuma no enti se wo ni obi kasa wo nyame fi a fanyansa ani nimdie to ho na wo ne se nipa ko no nkasa ma se nipa ko no wutie wo hu ne se wo don se ne Kristo don no ka amen kase wo kasa nyame kasa mi o se manchine mbra wo kasa ma wo nchine nya den mbra wo kasa manchine mbra wo kasa o wa ma de bia wo didi wo ma na tem
Utika city say, she knew with him. What born to say, your first kaku, she would nim to say, what who goes so casas, and I was saying, Kodana Shebre, because Nimpe Numasem, a formal nipa dodge. One ka amen kase. She will no makasa ye. So bufu aman kasa. Deba na mekaye. Can be on a minty, can be on a minty. So bufu aman kasa. So bufu aman kasa. Yeah. Ubufu aman kasa. When ni jira aman shabo. When ni jibe aman shabo. Yeah. Papa ko krem no de kuku ni papa kuku fo de man nyina de koma akatesi bi. Owie ye no say, "Hey, deba na maye yi. Ebusha kuku fo na mya ma we. We ni jia man shabo." One come in guess here, bro. We need you, man. Shabo. Koso. Abrabomu. Odomu. Wabrabomu. Whatever mu. Wa abrabomu. Wa ubrena wubonumu. Edebemu. Odomu. Wa odomu. Oh Jesus. Wa odomu. Jidiemu. Wa wujidiemu. Ahutiemu. Wa ahutiemu. Bata akenkan. Efutu ni incheche ho kosi se meba. Ma akenkan na efutu muwa kosi se we mudie ne be dey. Ebeba. Nti wa won pese ye betufu. Wa won pese wusua nyame asem. Wa won pese wo ne nyame asem be nante no. Ebeye onwanwa. Ebeye onwanwa. We wo verse an say 14. Emma wo mu adoma chede a wonam akomhye ni impenifo nsa a wodi gu wo so no so de ma wo no nda hokwa. Entis nyame ama yade nkomhye bi towo so. Sa wanya sa neme ya ebeye kwa. Wanya sa neme we ya ebeye kwa. Sa wanno wan kase ye nti odom de wo so yade nsa na to so na ba wo so ba wan kase ye wan do wanya de ba mi o wan gina gidiem wan gina ahotiem akenkan na wan kenkan nyame asem hu nyame ya. I'm telling you, me catch no ensa na yade to wo so na ye bom pa na yesi wo yodifo. We are sorry penny. We are deacon. We are deaconess. We are osmafo. We are nkomsheni. We are churchireni ebeye kwa. Ebeye kwa. The way I was saying, we born young. Can also me preach you. I can't crave in a marriage. 1 month send me in a semi-jade and one. Send a way award and what is saying. And so when the baby I will call the baby I won't call. Yes, I will can in your won't come. Yes, I will ye and in your won ye. Yes, I was down for. Yes, I will ya what is a saying if I couldn't wait unto me. I was down for. Many of be APA. Na ya call, many no call fufu, baby, ya ke kodi fufu. You do why you tenasi no so. Apostle we there, media mentiment pretend wa ha. Omun twa mensa, tu eyina men no mo ansana. Medidi.
Miyem shame. Miyem shame. Miyem shame. Miyem shame. Now the way I'm me nimuno. No shame no say they be menkasa ankofo no. Maybe I know so me you say apostle I so comfortable when to the jaina e chiri me ye ya na me de call from Satan anom nsabi o. So be wa won chan no monsa na so you comfortable say wotena ho otwa bia wonya papa. Obi smoke na won chan pa or to me smoke one kasa wonya won smoke ba wonya papa because we are 1 minute away from say we be smoke wonya papa we are papa anke nipa kono hu suro nti nkonye wadonfo no nam bia okose mape chese ohu bibia was ke obese ne pe na wo gina ho na wo man fans wonya papa won wadonfo na mwagimi wonya papa because ana unti obeti na meka no yeah wonya papa because so we are papa wada there are obu o mo onya papa but osio bi na ohun se nipa ko no suba ya pa onu ni suba etosa nipa ko no so nti nyoma enya nyina odisie no na oye kro be yesie na so tumi ya wani mu a just we hu say we okay with your no ye no wonya papa nka asame che wo ma enya wadan fofo wo ma enya wadan fofo na ma anya mistake emma wo ba enya wadan fo wo be say no so yam from so ahwe ni ka chance wa yam from so what na me jana say gina wo na so na tia no until say wasesa because dachi na beda wase wo say na wo de wo na si ho e ma wo ba no dachi me beda yam mono me da yam mono nti na wagimi no wo ba na gimi wo a wo nim so ba na gimi e because of the way yam mono na o gimi no yam mono o jimi no entiaba nyame asam ya nokura bisa me ma me bobi obo me sabo no obo me yeyi me ne nkofo bi kodware epum ana ba kun wu ye na ye ba afie nti no ye oh we just okay we would ya na chese I know say Kofi na say ma say man ko dem nsu na no bi o we say Pacho Mate ele mo kwai na mo ko gware bi o me be no we mi say mo osma ba na mi chawa do ye we na mi chawa do ye ordinance from us we chi dey no the can the chawa do no who there sana nchiri wa maso echi nchiri so nyipa oba ba de waso echi se nkogwara nchiri kofa he ba waso echi afide mu ohwemti eno se ejiza misi de bi no mama etiba na bidi egwara o se de waso kogwara ne mkogwara bibia oto mpama mu asade ho na meka dey Medawa metia de pow. Jesus. Pow. From that day, 50 damdan, muhu sukwa na murukwan. Mehu egwari bia wo mewia. Oburu mutu egwari ni fi mu. Egwari no wenwura mu bia. Enkofo ma gudu yewe, no gudu na ma. Entia bai. Mose Majay. Now there, ya maybe the one fans and can maybe in Choco school on your mother before Jimmy Francasa. Or we are sipping at the how nether bridge, we are say.
because afraba onyi minyansa no ye ho ma na wo santen. Obi bi sam na ba den tin Apostle Nkum anwo ma wa abrochi mu wo wa abrochi mi wan ya abaje wa abrochi wona mi wan ya abaje abrochi amafuma tumu wo challenge one papa na ma da me de ba ye wo wi ase kwa kamaga ka de mbo. Yeah. Mekanya na adwena akere wo. Say bet me we wa hakra. Meboa. And I'm more back on count for about 3-4 minutes. Na ye mom pai. Number 5, a manifest. Say Eradi beda wedi. Say nyame beda wedi a. I want to say Eradi de me yonza. Ka say Eradi de me di kire wiase. Me say Eradi beda wedi a kire wiase. Me na nka kire. E wo skim, e wo ahunyem, e wo tumi mu. Ewo nyansem ewe nunyam mu se na wo ka amen Ewurade bede wedi Ewurade beyi wa kire ye wan kan ye Ewurade bede wedi Ewurade beyi wa kire ka se Ewurade Yesu damiedi kire wiase yimi kire wiase ka amen ka se pa pasa me chosi nyankopon nim wansa na ye bewo. You know, I thought you would touch the organ for me. Because I'll say, Odo minti na obo me. O cheche me re Yehovah ne me. Shefo shiri ya. Odo me na obo me. O cheche Mewire Yehovah Neme Shefo Shiri Ya. The message I read there mama for second service in our bra bonds ye biota. Hey, you will never be the same. And I'm a cast for only one pay. I'm a cast for Bacope. Manifests. Ewurade beyi we di akire. Ka amen. Ewurade beyi we di akire. Romans chapter 8 verse 29. Mechira wa de kitwe bi wa mre kitwe we mo. Enti na next 3 minutes ma be chira wa de bi ne bi waso. Ne tie sa asem we. Kuku be fast for me. Na wana ohunu won sie ye. Na omo a Kristo hu won mu sie ye no. We yi won ato honso. We yi won ato honso. O yi won moto honso anase we yi won mato honso. Se won se ne ba ne suban. Se omon se ne ba no suban. Enti nyame edi wo sie se wo be yi Kristo suban edi. One amen. So obey Christo subade. Mentina okay, one can you say, so obey Christo subade. One more time. So obey Christo subade. Well, yes, the muka amena. Christo subai and dead womu. Christo abba and dead womu. Christo and near and dead womu. Well, Christo yes, dinimo, and Radinia wadum na da Christo subayedi. Inya Kristo odom debi. Inya Kristo odom. Ana Kristo tumi ba Kristo suban. Adia e Kristo fo ni eni Kristo suban. Tie bebre yete ye Kristo fo ye agidi fo. Wa fa Yesu aya okraje nkoma osuban nye. Nti wo nye Kristo ni, wo ye gidi ni. Kristo ni nia ni suban se Yesu. Jidi ni a wafa Kristo aye na Ewurade ene na je nko no ye jidi ni waje Kristo edi ba se wo be ye Kristo ni de a Kristo suban na se de di wo mu na Kristo suban de di a wi asefo na ebe ka se wo ye Kristo ni
And he said, "Bibu man say would turn the dear and say would the Christo subai edi." And a pewu come na Christo subai and dedi ewo mu. Would no be a wo fear bia and nako. What Jim conform when changing our bomb was a winter. No neka. No nakasa. And to Musa Bobasio, and Jacosi about my year was, yeah, wait, my first cannon. Bon, some crown more Busia, because I'm zone to me. The bon, some crown more Museum zone to me, and you are not credit friendly. Oh, Makanya Yasaman never. Kanyamisem. What a preacher. Galatians chapter 4, verse 1 to 5. Christo adopted ye inside the ma. Michai. Oh, Yenny. This scripture, the way me kind of bro for my year, man, I'm here, man, come to me, I can't bro. Me what Jesus, marching qua, Odo Sumario, Michai. I'm me what Jesus, magic God does mommy. Galatians chapter 4. Kind and tell me pa na me wo. Na me say. Macha 4 minutes I the microphone to. Na me say. Odidifo no ye akoko yi. Oye nyama nyina ewrade. Nanso ensuso ne biara na oni akwantem. Na tie, wokofi obekan as twere to. Nia oye akoa no. Ene nia oye oba no. Akoa ne oba no. Ensunsun ye na omuntem se nia oye oba no enim enchen enim se no tiwo opapam enchen nia akoa ne ti na me kan wati ase ana woti ase pe jozo na me woti ase a ko emu ode pa wanti ase enti omo mienu ba ku ya akoa ba ku ye oba na papa ne me na me di apejade anejapade ede ama omo na oba no nim se yeja nade but akoa no nim se yeja oba nade but oba no nim akoa no betumi afade no because oba no enim what in me chena say wo pese tienie say wo pese we oba apejade inheritance Christo tie me was say ai and phone say ne rade be shira me there are things bi wo ma mentimi fama me ba come men nyina ba ko no betumi adrive car ba ko kura ni one signature aban kura betumi akai ebi ono cross an wi on tumi nkai na me kamete ase enti obi otesa no agesa wudi asho obi nsese omudum pempen su bi a ye fema ho Christo som se rade beda wedi a eye nyini e wo Christo som mu na ma Christo di wedi enti obi o ma ote aso dem onyini da debia nkoda asem na nkofo ho nsam keka no debia oba asori a wa ye late debia oba asori a
like they be like be cause we ye timinti na manye we ya kaminti na manye we and we na me ye we nyame hu so akwada wo ya akwada ma ye fa tumi ni ma no ye de tumi ma akwada no be say ne ho wo tumi ma akwada te say wa ma akwada wo nya 7 years Mercedes Benz on drive the open ansem wa ka che ne say onko say Mercedes Benz no nku no ho na ye nsie no Mercedes Benz ekura akwada wo nya 7 years a coffin. Yeah, Emma Kodal. But there was a deep woman and person, Michel, and son of me free her. Can be also kind Genesis 2, mommy, verse 1 and 2. Yeah, bon pious is here. Homeda. Na wo wie osoro ni asase. Nyame wie osoro ni asase bono. Me kire we suma sem bi near the upon. Na wo wie fi sa de we ya wan ma so ya no pe yankeye. Tie ni e pa. Na wo wie osoro ni asase ni de ewo mu nyina. Nyame wie osoro ni asase ene ne ewo mu nyina no ye den. Na da eto sonson no. Eda eto sonson no. Na onyankopon ewie nedwuma a oyeye no. Erade ewie edwuma a oyeye no. Na da eto sonson no. Ne eto sonson no. Ohumi firi nedwuma a oyeye. Erade ohumi firi nedwuma a oyeye no mu. Na me ka tro se besi nne nyame ahome. No, me kira wa de kuntia. Verse 5. Na efuomu nua nyina inyama asase so. Efuomu dia ben. Hweniye. Na efuomu nua nyina inyama asase so. Kaniye eren. Omu inyama asase so. Enyama asase so. Inti efuo emu nua efuo no wo ho. India no so sefom. But enyama asase so enyama enyampie ye enyanda ne hwedi enyam manifesti ye enyama nimpa huni ye but na esefom but enyanda ne hwedi nyame de wa home nia eso de ro mu no de ro mu awie nyame wa home but na enyampie ye afikan na omonte ase na efuomu nua nyina nyamba asase so. Na efuomu hahan nyina inyam fifiri. Eno so hahan no so na dua ne pon masoro ya hahan na be de fifiri. Eno so nyam fifiri ye to aso. Efiri se adenti amechiraw efiri se da ben. Na Ewurade Nyankopon nyanto nsiongu asase. Na Ewurade number 1 Ewurade ne dikai Ewurade ntonsuo engu asase so. Ne toso mienu na onipa obedo asase ni ho na ne obedo asase ne so no inti enam se ne obedo asase ne so eni ho no kaya I wish we bet minims me pompa so beti ase wuti ase a inti nyame homo ya no ode nya aka nyina manipa but nyame ye no ande dida kosi se Ewurade man so toye ne Ewurade bo nipa te Ewurade bo nipa no ne Ewurade man so toye no no ka che nipa se we hu sa nyama ye hweso na kuraso anopei me bompa ye se Ewurade nya wadom na nia wanya no ye Kristo je no say mayep nyom bebre but ne ebroso na momo beye ne echansu na momo beye ne ebroso na anopei Ewurade bua o na ye ne ebroso Ewurade bua o na ye ne echansu Ewurade bua o ye ne ebra dwene ni padua so ne wiase nyina etwen se ne Ewurade beta wedi emo nyina etwen se ne Ewurade beta wedi me catch no tie ni e eno me shafom ni na atwen ni Ewurade bete na di Ewurade on sha no nkra so on kwan na nyina mu ka amen
soldier on us near Mumpai. Nsuanto. Na nyesa nsuo ni ho na nsuo. Beruade ama nsuanto. Wa mane wo fom no so amma so. E be hye fom anka se ya ma da manka be hye fom a. Be yo se kwaso. Kase Erade Yesu. Ade bia wodi adua me mu. Se me bom nsem. Enibire so bom paia. Enibire so bom paia. Erade manentedi. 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 Bon sama enibire so. Rababa sapala kadaba. Rababa sapaya kadaba. Rapaya kadaba sapala. Ayantala sapaya balaba, rapapaya dagabalaba, araba sapaya kapalanaba, ramanaba sapaya daba, rakapaya dababa, araba sapaya baba, ayanteleba kapalaba, ramanaba sapaya bada, ramanaba sapaya baba, ramanaba kapa, raba sapaya baba, randa kapaya daba, araba sapaya baba, rakapaya dababa. Rabada basapa, iya palaga talaba, rabasapa yaba, rakapaya dagaba, rabasapa yadaba, rakapaya ba, rapaya baba, rapaya daba, rapaya daba, rakapaya baba, rabada basapa, rakapantelaba, ipalaba sapa, rakapaya daba, rabasapa, rabada kapala baba, rabada basara baba, rakapaya baba, randa bala baba, ayaka paya bala baba, rabanda basapala baba, iya pantala baba, iya pala baba, rapaya baba, rapala baba, rapada baba, rakapaya baba, rabasapaya baba, rabanda bala baba, rabasapaya baba, ipada bala baba, rabanda baba, rapala baba. In Jesus' name. Amen. Your boss empire be Erade be bia na wudi adua me mu akose bia na mesuban ese no na madwene bia na wo metirim ase no na mesub na menne ase no Erade Yesu ma wotom enyin firi ho Erade me mobro hunya kese wo me so Erade humi mobo Erade humi mobo Erade humi mobo Erade humi mobo na me wo mu nyina ntedi 30 seconds open your mouth and pray. Jesus' name. Amen. Afitna osa nyo jina ho. Ye mompai. Odum bi Erade die due mu. Yes, Lord. Erade manendedi. Amen. Abotre. Yes, Lord. Jidie. Yes, Lord. Odo. Yes, Lord. Insie. Yes, Lord. Awuhia. Yes, Lord. Na woni Kristo anante. Jesus. Erade manendedi. Amen. Erade manendedi. Amen. Erade manendedi. Amen. Erade manendedi. Amen. Wo Yesu dinemu. Amen. Muntumi nka amen. Ana amen am ese mutiaka. Amen ye pa. Amen.
afi ne awurade de adi omu awurade ma ne ntedi. Amen. We are singing and who ne awurade de adi omu. Amen. We are singing and who ne awurade de adi omu. Awurade nye wo nkyira. Awurade nye wo nkyira. Awurade nye wo nkyira. Amen. Wo Yesu dinemo. Amen. Afi ade bi ya hyehyɛ ato anim amfiri awurade. Yes, Lord. Yɛnam awurade mogya ne mu ayi firi hɔ. Amen. Adehye mogya no so yi firi hɔ. Amen. Adehye mogya no so yi firi wo so. Amen. Adehye mogya no so yi firi wo so. Amen. Yɛrɛ wa se. Yes, Lord. Sɛ da pan ɛyɛ nhyira da pan. Jesus. Ɛyɛ ɔma da pan. Yes, Lord. Ɛyɛ ɔdom da pan. Yes, Lord. Wɔ Yesu din mu. Jesus. Amen. Amen. Mama yembo esem kesi fama. Na yemfa sema baako entine yensanche ye papa na yembo.